and I say good evening to everyone. Baby, I will be a country, be I was be a no. A be a yaka say a ho a no pa a ho ye we are. It is sending globe, baby, I will be at the home chia and mom. And you may so yet that Otun phone and coupon as say. Sir, what boy a home by feed you other BC and Friday and the 11th day of July. Yame waya dear pa for the next day and so achaye. Your first acquaintance so na ya sign echiamubium na ya kanchira mo say ye programmer ya sheda asese e de aba be kan ye programs a e wo ha FPN TV official mo hwe live e wo YouTube ana se Facebook obi hu yen e wo ho na programmer e de aba kan ye programmer e ho dada aya to ne din se kanwawade e hye kanwawade e hye e program sonko a ya sheda asese na yedi siesie aware anase ye hye ede ama aware won a ehyan aware mu ene won a ewum dada na yetumi ede esiesie aware sebe ya aware no enyinya enti baby a wo bia no yeto nsafre wo se bomadia na hwe live na ye no nyina mom enhya ase na ye papa Ejedu, a penal member, your papa Penimua, were more than 40 years when you know our dimpa or experience and so. Your papa, Yamawakwaba. I feel your Majua so Ewaha. Majua, and also Chese, Oba Church of Pentecost, and also a Meku Medi or Quadarum pa. The our resem so also wa bin wom pa sam penimfo mi enui ena ye no omo edi djuma omo ye panel members afi me host program so ye mosomfo eda fen eda nto ne fen ameti adwamu a me di program ho chiame and you may say that ye da no FPN TV official ye adwuma sonko a ye ba ye nche ye kora na nso nyame adom ye che ye ntaba mu a wiase nyina ehwe ye na ye fa sa kwan so ebo monka ye advert ema obi a se wo program bi wo pese ye de ba ye fidie so a akwanya e wo ho wo pese ye ba wakwache na ye be take live coverage na ye de ba ha be yin so a akwanya e wo ho afi wo pese wo be to airtime na dwumadi bia wudie no wo be studio ha na wa be ya ekwan e wo ho e bia opese we ye sofo opese obeto airtime na okanyam sem e wo ha ni nyina ye wa kwanya e wo ha na ye bo na nso de e da form fofo se oba na obi hu mpanimfo a ye no ebe ye enhyehyɛ na watimi aba be di udwuma ye mama akwa aba biu be na wotwe me ensani ena ye share sa dwumadi ase kan wa wade ye ehye nti ena na wotwe nso ye baaye na etiefo se mobeka ya ye mamote ase ye se aware se yanka ne hye a ebenyinya te se de aduane enyinya no nti se yetimi kan aware hye ye papa edu kan se aware se ye kan hye a enye dadada ye kan hye a da bia ya aware ebe ye mo no papa nyame nhira wo pa
na afei ye ma mote ase ese se betumi aka aware hye na awade na agina so na awade no aye nika aye fefefa aware no ye wo foundation aware no gina so foundation nnan eye nnan na awade no egina so na ye dikan no ano na ya ifi be na otwemensa ne yabobu ho ano ye submissive and love ahobrase ene odo ene ye dikan ya na last week no ye fa odo ne fa bi ene ye pese ye to aso enti awade a ye ka ne hye no fa pemba ko a ye betumi de aka awade ye ne hye no eye odo enti anwumere yi ye maame ne ye papa e wo ha o mbeboa ye na nsemmisa bi e wo bia no o maboa ye enti wo so wutie no wo like a na wa comment na wa share ne ehu se dwumadi no ye na mo nyina na edi na mo nso mo taye echi aha ya papa ene ya maame enwumere ye pese ye fa sa akwan so na ye mama akwa abadiem ye mama akwa aba na ebusuafo ho te sai Christian no bia ho ye da Awurade ase ye maame wona ayo ba ye ba wo so odo ye kase odo a odo no kra ne sei yo papa that's it Enumere so ye fasa akwan so ti aye tiefo nyina tiefo ne ahwefo amohwe ye chia mo nyina nyame nhyira mo so yo papa ya kasa odo ya ade a onyankopon na hyehyɛ ma awalefo ana nipa bia o asase so bia onyankopon na de sa niama no ehye yi nti ye kasa odo a benefo se wodo obi a onye ne bone nti onyankopon enhyehyɛ a wode ma nipa nyina ne memete ase ya da se nyame enhyira ajabu ye kase odo a dia na obetime de achirim ana de na obeka fa yo eja bilika da wase na ye che tiefu nyina se mo so fiera nyumere bia nya da age na mutie odo kase odo a ya dia emu do pa se obi film mu aye adepa bi ede manumia ofi feel akoma mu echire bibi ache odo ade echire aniswa bibi ede amanumia ne fe no odo nyame nhyira mo pa nyame nhyira mo ha ufri mu na waye ade papa bi ama unua nyame nhyira wo pa enti se menso me de kakra ka ho ha de menso meka atomo de menso se unya tema bi unya tema ede ama unua bi se emfa won se ye biologically se nipa bia unya tibroni se feeling of empathy what the nine be hye obi hye mu aha se de atenka wo ma wo no unya sa atenka ne bi ama afoforo nso yame enhyira mo pa yo enwumre ye pese ye busa maame maadwa me ba wo so yame ye hu se odo na ye ka no nia ye twa afa no efa awarefo eho ha ye ba odo a ewa aware mu ka aware ye hye no se ye betumi aka aware ehye a fapema aware no ejina so ma awade ni di mu no ene ye hu se ahobrase ne odo aha enti
ahyɛde a Nyankopɔn de ma awarefo ne mienu sɛ ɔbaa ɛbɛbrɛ ne ho ase ama ne kunu na ne kunu nso abrɛ ne ho ase ne kunu nso adɔ ne yere nti saa nsɛm a yɛka nyinaa no ɔdɔ ne ahobrɛase ne nyinaa no ɛmfa ho sɛ Nyankopɔn ahyɛ ama ɔbaa sɛ ɔmbrɛ ne ho ase ma ne kunu bɛrima nso ɔfa bi wɔ mu a edu baabi a ɔnso otumi enya ahobrɛase ɛma ne kunu saa nso na ɛba ɔdɔ ne fam a nti maadwa mebusa wo sɛ ɔdɔ no ɛde yɛ na bɛrima yɛ a ɛma maa ne hu sɛ ɔkyerɛ ɔdɔ ɔjɔ me da se sɛ makɔyɛ ɔbaa yi na meyɛ ɔwarefo nti adeɛ paa me kunu yɛ a mehu sɛ ɔdɔ me sɛ me ne me kunu anaa me wura wɔ fie ɛdɔ a wobɛyi n'adi akyerɛ me sɛ ɔwɔ atenka ɛma me te sɛ bi a meyare a sɛ kwan ɔbɛfa so a ɔbɛkorɔkorɔ me m'adidie mu sɛ bi a mesɔre akɔ ebi koraa na mentumi nsɔre sɛ meekɔdware na daroma ɔbɛbɔ ne ho mmɔden sɛ ɔbɛboa me na aduane a ɔde bɛma me kyɛ sɛ nneɛma bi wɔ awareɛ mu anaa efiade yɔ sɛdeɛ me wura bɛsi ate n'anim aboa me ayɛ ama me no ma mehu sɛ papa yi a me ne ne ti ɔdɔ me paa sɛ bi ɔbɛnya yɛmhyehye ama me te sɛ deɛ na meka meyare ntumi nyɛ me ho hwee anaa mpo menyare a ebi a efie ade yɛ obi me sɔfa no asɔfa me nsa papa yi ɔdɔ me paa nti nneɛma bi te saa me wura yɛ ma me a ɛbɛyɛ me fɛ mehu sɛ ɔdɔ me paa meda ase maadwa Nyame nhyira wo paa Married counselor. Ajedu. Wa ben wa wade papa. Papa. Odo na ye ka no. Eye ano de a ye kan ya I love you. Edian na e kire odo. Ame ye hunu se be men owodo e ma na yire. Yo aja medase pa. Odo de nam kase odo na ade mu topa sa se na last week ne kase obi en fa asem na atachere ma do ne mo odo we ni yem ahye na abechere ne se odo nti yakopɔ kra se mu di me mu do me a mu ni ma hyede so ne wa no kaka me do nyame nti se ne ye ma me adu ake se me kaka kra to so se odo yira bi di ka kra ne ya di ni ma be chese odo se o yare na bia we is kama son ko hospital no ja no ko ase ko hospital ko enye fe o se odo yire na ko ja no hospital na bini ko ja o yare na ko hospital enti ko ja no no kramp no folder no o no ti be na ko yire folder man that na ko jado doctor training na ru gana chen na ebi ne ba bi a wo furu fi a won timi kan doctor wo hodo na wo de na ho so won obeka ni won timi kan na so ka bi bua na wo wie na doctor fe o so ko jadu no man be apa bi akara na wo na ko adu ni je kwa la ya ko sala ya fo ko sala na ko sala je duro no aman fe ito do no be kire ana pa we ba ko awia na nwumere obere pressa we be udidi wi a eno no ndo apedi na ne se oje drone pa be fie no emba suradu no ebi suradu no ye mpedu no enti sa se hia wo se o pese o yire no hoto nti no wo na be krokro no se na bi drone pa be no edu ho no ma akọ sensu adua ebredu so no na wo krokro okrokro no wo sensu oba onim sa anoma wo de eni anoma de ba oba nu de atumu no se enu mpokura na se de osie ni nti no oba no adu so aguso o ye yi o yare so se won tampe
favor ne ayi malaria chin pa na nu nya ne de tu na bisa se ne de aduane na obudi na aduane be no prepare da ayi na aduane a malaria nti o betumi di no e de ama no amodu aka enti sane manyina wo ye kire oba no wo de ya de mu hla ohun se wodo na no me come around be chen o se ye jadu me kuru ye ma di bia ye me ya awa kama ya dima ko theater say ko yi no aso ja abafia beda na me tuma ni hwem krofo a wo yi abusuafo twetwe wo ho hia no me tuma kura me hwem me kura me ngono ade okọ na bi kum akoda o se ade chi me ba me kum ba na me da wo me fu no wa pa se ka so ngo to do me ma wo na be na be ko yi o so wo gya na nchen o na ni boss ko na ko ato ne yem na wo so ja ha ba beda enye fe nti o say wa ya me ga ni hwem en na di mu no wo chire bi se wo do yer papa nyame nhyira wo pa se nye ya no David ene ye de do odo ye practical it's a action word yada ma say na mame ma jo me ba wo su se da mo si a chechere odo mu ni ande no je se eni ka efe se obi kura anware da nsema mo kan wo te a ye na kono se obeware ene de ni ihunu ede ni ekoso wiase wa aware mu ye Ghana nti ye nka ye mamu ede ene ube radio stations na awade mu ensem etime ba kosi se obi kura etime poison ne hokani ede na ekoso ede na ayira a ye hunu sa na eme yo baba me da se odona kasa ye kan se baby ni ye kan ye shase ni ye kan odase ni ye ka se be ma hu oba no ka se bia me do pese me not enne awale ni bebre anya sa o obu obra da ko pe wo shia be ma na ebi kura woni be bi da enti be ma me kan se woni na ekofie na woni be bi da enti no adi na chi no ne me ko enya odo ebi abra misro o ma mi 2 cedis 10 cedis no adi na chi 10 cedis no adi na chi awra ho sempa se ne social media ya abai obi wo takwa takwa de na oti phone so na obi ka kire ne se me do me pew enti se nka wo beba no watimi ama ne direction no frita kwa de no aba wone na ba beta we yodo sani amani ama we nyina na ne ewura ware ani mu enti one ne tena de ko pekura no nyinze ko bo se nyame eno enche wodo enye wodo enti sa do na nka yesa ware fo yenya mako first no yenyi bia nso so ye mu bi bu o se me kwa ko bisa ni pasimesi na chi na me de ama no offers bi ameba ana nipa na akura ko hia wono a ebi amadoa me pese me ware me ankasa mate ase na nipa na ware odo ode ma befi enani ama wenyina eni ho nenti nenne ni ama bebri abewri ware mu a chese ama ware ne ne kura yehu yehu esa social media ya ma ware ayi oba ni niku te ho hello dear wa ye aduane no poison wenyina nya odo tisani ama wenyina babero ye sebrade omo aye na sese pa wiasi ni na wale na ye wale ne de dise nyame ebe mmaye dise nyame be mmaye ya ma me nyame nhyira pa wo ka sem bi atwe me pa wo se on se aware na ye ka ho asem no ne fa pem ba akoye odo ne ahobrase ena wo ka asem bi se oba bi a se bi ne ho akere no oni ba bi te oni ba bi da tu shi abranti bia abranti na ka asem ne je ho
oh no afa nneɛma na hwii no aba Odo bɛn na ɔde ɛkɔ ɛyɛ ahokyere nti baabi a ɔnni da ne ho ɛkyerɛ no na no aduane obɛdi ebi nti ɔpɛsomfoɔ nti ɔpɛsomfoɔ na ɔde ne ho akɔ nti saa ɛhɔ no ɛnyɛ foundation ɛnyɛ ɔdɔ ɛna ɔde ɛkɔɔyɛ nti saa awadeɛ bi a ɛte sɛ biara no ɛte sɛ kaa ne tae ɛkɔ ɛdi speed kɔ na ne tae apae yɛ maame nyame nhyira wo atiefoɔ ne ahwɛfoɔ yɛka yi nyinaa na mo tie bi na mo like na mo comment na mo share wotie na ofa mu aba yi a ɛbɛboa pa titiri mo am pɛsɛ mo ware no ɛbɛboa mo na wo aware mu nso a ɛnyɛ too late wofa bi a ɛbɛboa wo pa ya papa ajadu me ba so ensam na emu dɔ ene sɛnea mo kyerɛkyerɛ ɔdɔ mu ene ade ene yɛ ayɛ ma yehu sɛ me kunu dɔ me ana me yere dɔ me ene nema ɛkɔ so yi ne fare ba ene dɛ aja febe da sepa se ne bi kaka no obia wo kwa fa so dɔ no ana so oshi ane dɔfo ne pene foto bi bodo obi on na ati bi do go na yi go on ne dɔ ne sika dɔ ohu no o sika nti no oh sika nti no otu ahye ne edi n'echi nti o sika na no pɛ kɛkɛ na nye ɔdɔ papa ye mfa sika no ene mfa ho fɛ no ene mfa yi ne mu ye dɔ no wɔ ene ye nti tema nipa ne nya tema ma ne nua nti no ɔdɔ no kodu bia eso ɔdɔ tu ntwa na so do bia ne photo bibia stop no ɔdɔ no ano abo sa se bia osan ɔdɔ no kodu no wanya ho ahobi nto atuma fo ɔdɔ no kosi to ɔdɔ no akeka sese ɛni nti na ɛbuta ide so se ɛbɔmɔden sɛ awade na ɛtesa de bia ide si da so ne ɛka reche efie da bia ɛtra na wade ne ɛka reche sɛ ne bia ayɛ yi bia no ne ɛka reche so nya daagye sankrofo nya daagye ɛwɔ wade ho sɛ na ɛyɛ ma meka yi obi nya daagye wɔ ne yere ho onya daagye nti wɔ sɛ wɔka yi wɔkɔ adwuma na ɔdɔ adwuma ne kyɛ ne yere but na adwuma yɛ schools na so wɔkyɛ sɛ wonya tema ɛde ma ɔbaa no a wɔdi wɔkyi sɛ nka wo na ɛtoo wo a akabɛɛ de ɛtɛ wonya tema na nti wonya tema de ma na sɛ na wɔka no wobɛnya ɔdɔ no de ama sɛ ade ayɛ ni sɛ me na nkɛyɛ me a akabɛɛ de nti wo sɛ so boafoɔ deɛ wo nua no no wɔso ɔgya ne maame hɔ ɔgya ne nua aba hɔ wo na wɔde ayɛ ɔfa wɔde ayɛ biribiara nti sɛ ɔba na sɛ wowɔ ntimi anyɛ deɛ ne ɔno ne nua no yɛ ma no ɔfa ne n'ani asa akɔ ne n'akyi na wobɛsa n'ani ne nyina n'akyi bio sɛ de wopɛ nyina de ka ne maame yɛ ma no ne papa yɛ ma ne nua ma ne nyina woyɛ ma no na akɔmatɔ ne ma ɔnka abusuafo bio wate aka wo so te aka wo so wate atwene do oh nti woyɛ do aka sɛ yi bɛma de nya duro de ware o wokɔte aduro de ware a wagyi mi wasɛ nneɛma ɛyɛ saa nneɛ ne adeɛ no a woyɛ yi a ɛne ma awade no yɛ akɔdɔ sɛ da bia so ɛyɛ ne gye nti ɛyɛ nneɛ a da bia ɛbɛbɔ mmɔden sɛ yɛbɛyɛ ne yɛsusua ɛtoro ya papa nyame nhyira wo paa na nsɛm a woka nyinaa baako atwe me wɔ mu paa sɛ ɔbaa bi ehu bɛrima bi anaa bi a bɛrima bi ehu ɔbaa bi a ɔkɔwa no bi a wɔ sika wɔ ahodie bi yɛnua no mmaa deɛ sɛbi ebi mo pɛ sika paa nti ɔde sika nti ɛna ɔde akɔdɔ bɛrima no sika dɔ nti na ɛsɛ sɛ abrabɔ no ɛkwa na ohia baa ho kyerɛ baa ai no ɔdɔ kwa ko wukura ɛno na ɛba saa na yɛ ntokwa na yɛ tete ma yɛ ho wei so yɛ boni ayɛ
was it first ana me so gu ano na de na ofra me wura ene de me ho e kire me nti no woni na me so sika do to sika no ko no do no ko nyame hu ye mobo nyame hu ye mobo nyame hu ye mobo nti ma biwa wo hwe nsama ye keken ya wo hwe a the originator of marriage the osisa aware ye no ankasa no ne botai pa aware botai nyankopon na osisa aware ye no ne botai pa o de sisa aware ye ma nipa no nka ye ne de he ase nipa ma ne afiri nyankopon botai no hu botai na nyankopon ankasa ehihye ma nipa no ase ne nipa ama ne afiri botai no ho do no ne jese tema ene ayonko fa nka ese yenya ewo awale ni mu ene amane enipa ne ko na adwen na wode ko ninti enipa ne na ho ofe bedu be na ho ofe ni ni ho odo na sa ena de no kra anya wodo aho ofe nti wodo na nka se ni ho nyankopon de awale no nka eye emwa na ye bua ye ho bobo odi awale na man say ye bua ye ho o do me na me do na wo so me na me so bi so ene nipa na adwen na ode ba enye ne botai na ode ba enye sa de nyankopon kan ye enti bibi kakra bi ade be enti na nipa no edo na wati sika awale ode wa befi ade be ya na ba ya abusuafo yi nyina watwa wo mo eja akotene ti bi so se wana yanko kan wa asem ma empo ye kan asem na ma wa ehwo no kura no ne kama na je se botai na ode kwa awale no enye de nyankopon ehihye ye ahobrase ne wodo ti se me bra me ho asem na me kun so do me a ede e be ne beba asem be ya ne ba ya ye ntumi anka ya mfa boni ancheche ye ho na ye ntumi antnase na fe ye di eniama basa chese ena dwapade we ena ye nchim ena chese botai na ye de ko ye enye nyame adwen na ye de wale ma jo nyame nsira o pa ene awade na ye nyonyonyo ejedu me pese wo so ka bi to so ye hwe ne nipa adwene a ye de eware na wo hwe the originator of marriage nyankopon hye aware no nyankopon ne botai pa no o de hye aware se de ye ma me kan pese wo so ka bi to so etifo amo tie ne mo amo hwe ye no ye pese mo tie nsama ye kan no nyame botai a ode hye awade ya ene se akabedo dodo ya no se ya mu ne hya saso so ma nti se obi de ne ba na no fa se e de ma ware a ya busa no ade ihe mu ne ejapade abo ye dia ba fie ena so se o no ye ukun akobo bra no nya ejapade bi ahwe kwala nti botai esi ene so se o kwa kobo ukun na monya bi e dia ba fie sa kutino kokobo ukun bibia mu na monya bi dia ayeba mo ma manya bi dia hwe enti buta ye kon se ye kon akobo ye ho ne ewo a ebibi dia hwe enti mwa na ya wade e bobo ye nyame ensira o pa enti ahei no ese sa awofo titiru ema no wa awofo timi hyeda etu wonfo bra o kwa wade ye bibi sine ni so na omungu no enti na awofo no kwa tai manachi o wo kwa wo de wo ko no ko tena ho nko ye ni ama basa o ese wo banya de a o be fie ko tena ho na enye eni nkunu ko kamo wan kasa te ho so ye ode ti maami bi wo ho a ne ba no kra wo kwa awade botai o de ma kra na enye ti akra na bi nyina ne se ne maami se onko pe bi fa mo nso awale de enne da bia meka me se mebite mpaebo bia bom paye sre nyame se wo ma wo nkunu no ti se nyame aye wadom na nka wanya bia
wo de botae we na eko wo ko ye be ma ne sa e china wo se na ni tin ne ho a na obi nso akwa akwese Kumasi yonko bukura na damfo wo to na so na waji mi sei se be mo ani mu afi wo nkɔhwɛ na ono na na akwese bo obeje wo nti ye be sre tiefo ne ahwefo a mo hwɛ ya wa awarefo se sabre ya ye kan ya ware ya shi moma ye nyina ye mfa akoma pa ensom na ne ye kyerɛkyerɛ ye nyina ye kyerɛkyerɛ ye boaboa ye ho ye ntie na ye mfa bi enka ya ware ya ne hye ewo fie ho ne fie ho be ye nika ndase nyame nsa eje de wo beka bi ato so eja fe na kase na wo ka tete no se na ne awari sitie sa ne enne ka wari sitie kane no ye papa no ne ye beto wo no mo kura de wo wari mi ni ensa so na odo ye ye adwuma o twe kura aso o prese obewa ne de obenya fam de sese bota onu akọja akwaye be konsini ba akọ tete ne adwuna de wara no konsini ba akọ na ọware bu agum na ọchiche fọrọ mo no de wo koye adwuma nti wo adwuma pe bi de akọ fi enye kura atwe kura no ọdwo no wo adwuma enne wa ma wasiti wa ma wasiti ende kane no a yekase atwe kura em se ne ma yekura de ka ye ma wo mo yishi akọ atwe bi atwe kura me ye kon nyina yitini ofo na yekete ene nyame aboa menne wo yire baako wo kunu baako esoso aso bi no ene ye mo nwase ene akọ se wa wo kunu wo yire baako yire eso kane no a se kane ye papa no won mi nu mi ansa na ne de achenda na wotwe ne de wo ko odi na wotwe na bie wo ko wo kura ho na wotwe wo kura wo fi no wo ko akoyi ese wa chekwa batise sa ayi eje do asem a woken ye susu kakra me na no me ma me ne papa mo ye emema nko na emema na ewo fie ho no wo mo yire no emema nan a wo mo wo fie ho edu anwumra ye pedo we di mirika de na aduane enti me ma me efie ho no ye aduane ye nta anye ne ntem if you say me na mo de wo mo de na eba no wo de ni be di kan ya ba na ya boaje so ye na chese wo na enti edu anwumra ma no wo bia pese de ne de be ba wo ba so kwa ye odo etan bi anyi ni ya pake aduani esi bo eyi we de ni ye me na ba ho se bro mpa bre da mu gufi ya hada ento ni nyina na ye nika chese enti tete awale ne de enne de nyankopon age so oboa ye yo enne bra ba kope enne ba kope enne kase nano na jafe ina me kase asoro abi mo ba soro di asoro ge asoro kojesha ya soro ba no munim pa ne se enware bi no ma no ya samu ede bi na wo ya de pa no fi be kwasi ba ko no kwa ba soro na se na eda no sitie no baby a wokɔ ekɔsoɛ no pɛdi ne pɛna asɛm pɛdi na asɛm fɛ na de yɛ ɔba wɔ ne ne yere na ɛbɔ ne pɛni wo de ɔnkɔ asɔre ɔ sɛ papa sɛ na wosi tie deɛ mede me babaa yi a wɔwɔ yi mede ɔma aware ne yere so ayɛ wɔre mmienu ɛma mmienu the quotation de ɔmu nim papa yɛnim ano no nanso woma mmienu baako pɛ na woda hɔ bɛyɛ w'adeɛ yie no polish wa de no be you de here no onye leso obi so ko ho so ayi no atane bi akwara wono so a wonye ne yelo no eti bo mo de se wo de ba ko na okura wo wo be polish ho obi hu se akwara yi awade no wa dini ni ma ko obi a no kwa do awade eti awade de se na be ka de adwuma se wa yi de yi de be ya ba yo ya papa na ya mama nyame nsira mo pa enzima ye ka nyina no e oba na ne be ma ne nyina sadi o ko so wa anya wo de yi a wo hwe se be ma ne medo
na bɛma nso so wobɛbrɛ wo ho asɛm nti wo anya wo deɛ a ɛbɛyɛ dɛn ɛna bɛma no nso bɛtumi adɔw ɛnɛma ɛkɔ so sɛ ɛnɛma ɛkɔ so ewiase no asa awadeɛ no botae no yɛde no ato akyire mama yɛhwɛ nnɛ engagement ɛkɔ so mama yɛhwɛ engagement ɛdeɛ na ayɛ ne yɛhunu engagement a ɛkɔ so na ayɛ competition yes competition pa obi abaso ɔyɛ kyɛ ne deɛ me so mɛyɛ me deɛ sei ɛnɛ obi ɛkɔ wɔ de akyekyɛ do so ama yɛkɔ yɛasɛm a ɛdu akyire ma nneɛma na ɛde kɔkyerɛ atiefoɔ mentwa wa no atiefoɔ ne ahwɛfoɔ yɛsɛ baabi a yɛduru nsɛm a yɛka no montie ne yɛ ma yɛ kɔsɛ nneɛma bi wɔ hɔ a woyɛ a wobɔ kwan ama bɔnsam woyi highway ama bɔnsam no wafa so ɛde aba awareɛ no mu nti yɛ papa toa so yɛhwɛ engagement a ɛkɔ so mprempre a yɛde hyɛn awareɛ mu ebi na wobɔbɔ yi hwɛ sisi ase a sɛ na ɔkasa wa na ayɛ competition obi apɛ sɛ ɔyɛ kyɛn ne yɔnko nso na awareɛ no nyɛ no na ɔdɔ no ayɛ ka wɔ dabi ɔbɛwɔ nyinaa akyi no nso afia no asomdwe no hɔ a ne nyinaa yɛ kwa enti wɔn ma yɛ mfa saa nneɛma wei mfa no dɔ sɛ biribi efisɛ bi ama akyerɛ sɛ ɛyi ne mo ma yɛ mfa akoma pa mfa no dɔ yɛ yere no na sɛ bi akoma pa ɛde ware a nyame bi hyira yɛ ɛwɔ awadeɛ nti sɛdeɛ bi kaka sɛ awadeɛ deɛ da biara waa na woka wadeɛ hyɛ bɛma no sɛ ayɛ sɛ yɛ nkwan yi sɛ ɔbaa no wura fi na wanka ne hyɛ a ɛnyinya mu nyinaa nti no wura fi a wofa si gya so ne fa gya hyɛ mu ne ka ne hyɛ ɛyɛ yie a nkwan no yɛ yie a yɛ nyinaa bea nti no wura fi bi aka no ne nea yɛ ɔbɔ sɛ to boafo ɔboa wo nti boa no so mmoa wo ne yɛ kɔ ɛmo ne nkɔ ɛso yi ɛso sa de nyinaa deɛ na kakra kwa yi baabi awadeɛ ɛsɛ awadeɛ no ɛwadeɛ nanso sɛ ɛtumi di ɔdɔ ne ahobraseɛ di gu a baabi aware no kɔ bi ɛbɛtumi agbi akɔdu bɛtumi akɔdu papa nyame nhyira wo paa ɛnɛ ɔn sɛ awareɛ no fɛsifoɔ no ɔmohwɛ ɔmadwene awadeɛ no da akye nti mɛkɔ akɔ boa me kunu na nyame hyira yɛn a yɛwo yɛ ma a yɛyɛ agyapadeɛ nti wɔhwɛ akyiri nti wɔhwɛ anim deɛ mprempren but ɛnɛ mmabunu no a aba no yɛhwɛ anim deɛ na ɛkwan a mɛfa so ayɛ engagement no ɛne ma bɛpɛ sɛ ɛtwa wei na ano mehwɛ bi ayi ɔbaa no ɛba no yɛde no ato apakan mu ɔbaa no ba ai ɔmatwa yɛayɛ ɔma kente paa ne boɔden ɛna ɔmatwitwa bi ama ɔma ɔmudi n'akyi no ɛna ɔbaa no yɛasoa no apakan mu ɔpɛ sɛ ɔmopɛ sɛ ɔmayɛ biribi a obi nyɛ bi da baako bi so kora ɔno nso ne lazy na wɔde ba ɔmo ba na akora ɔmo anu asɔre dɛm na ɔbɔ da bɔda ma fe ne flower ne wedding gown ohu baabi a yɛ mfamfa ɔmo na wɔka so ɔmo abɔnsam kwai wabɔ highway ama bɔnsam ɛnɛ na nkasa no asɛ nipa tiri mu ayɛ den pɛsɛ minkum nya ne yɛde awura awareɛ mu enti ama ɔdɔ na nka yɛde kɔ no ni hɔ adeɛ na wɔkɔ na yɛ menko a enti sɛ me ne bɛrima no koraa atena wo sɛ ne nso so yɛse yɛde law sɛ wo ne nipa na ɛtwɛ mpena koraa mpo na wo nware na biribi si a ɛsɛ sɛ yɛde ne kyɛfa ma no nti ne wɔn nyinaa wɔ mu wɔkɔ mu na ne wɔn sɛ me kɔ sɛ bɛrima ne nya dan baako ɛsɛ sɛ metimi ɛfa kwan bi so na me de atirimɔden ne pɛsɛ minkum nya gye firi ne nsɛm ɛma ne yɛ mmɔbɔ nti sɛ yɛde pɛsɛ minkum nya ɛne atirimɔden ɛbɛwura awareɛ no mu deɛ a yɛntimi nka yɛ awareɛ no hye nti adɔfo nom ne atiefoɔ ahwɛfoɔ a mohwɛ yɛ yi moma yɛnkan kane dɔ no a
yɛdi wura awale ni mu no na de bia yɛma awale no ɛnyɛ hye kyɛ sɛ yɛtena ase a na yɛama yɛawale no anyinya na asɛe a adeɛ baako ɛyɛ ne sɛ nipa no nka awale ne hye no sɛ bɛrima no itwa no ho sɛsi yaa ɛhɔ na wobɛhu sɛ sɛ nka na wɔpɛ adeɛ nso wɔte ho nyɛ na adwene sɛ yɛ ne fɛ ɔnyim yie na wode ma bɛrima no nhwɛ ne ho kakra titiri ɛmaa no deɛ ebinom paa suban ne ne ya a wɔde wɔ awale mu no ɔkwasɛm sɛ emu ɔya mmarima no bi tiri mu ɔden baasa ɔbaa sɛ ne tiri mu ɔden a etwa bɛrima deɛ nti ɛmaa na yɛde nneɛma bebree ahyehyɛ yɛti bɔ ne yɛde bɔwura awale mu no obi te baabi bɔ mpa yesu onye bi nti sɛ nyankopɔn ayɛ wadom na wanya bi deɛ a wankasa yere wo ho na bɔ ho ban na ka waware hye na fa ma ne nya nika ɛwɔ fie hɔ ne ma ne bi tiri mu ɔden wayɛ aduane ama bɛrima watumi apɔ ɛsɛ bɛrima yɛ ne ba wuti japadeɛ na wo bɛ ɛnɛ ɛyi ɛsɛ ɛmaa no a wɔn kunu nom nyame ahyira wɔn yɛ japadeɛ akɛseɛ no deɛ bi mo yɛ ne sɛ yɛde bɛrima no kɔ aduro so yɛakɔkyim n'adwene kɔkyim n'adwene n'adwene abɛsi wɔ no nko ara so ɔmaame koraa aba ne nkyɛn ɔbɛpam ne busuani bi aba ne nkyɛn ɔbɛpam ɛna bi mo nso yɛ amɔmpentoa na yɛde gu aduane mu nkakra ɛnyɛ suban papa ade baako a na yɛ mmea sɛ kyɛ sɛ mmaa no ɔbaa biara si ne kunu maame yɛ bɛyifo ɔbaa biara nti wo kunu maame yɛ bɛyifo wo deɛ ɔmaame deɛ ɔyɛ papa mmarima maame nyɛ nti me maame baako ɔsi yɛ mi deɛ ma wo mmarima deɛ mɛbrɛ nam sɛ maa yɛ nkasa ɛnyɛ mmaa no nyinaa nso na ɛte saa nti wobɔ bɛrima no bɛyie na bɛrima no ne maame ba na wɔpam no wo deɛ ɔmaame ba a wogye no atena fie wo ɛno nkyerɛ ɔdɔ ɛmaa no mmerɛ wɔn ho ase na mmarima no nso ɛnɔ ɛgye du mebusa akwasɛn wi bɛrima bi ne ne yere atena ase mfitiaseɛ no na nkɔ yie nti no ɔbaa no ase ebuo biara mmam ɔmu bɛrima no kyɛ sɛ ahobraseɛ ne obu a ɔsɛ ɔde ma no ɛni hɔ sɛ ɔtumi dwodwo bɛrima no saa na bɛrima nkakrakrakrakra na nyame bie kwan maa no ɛna ɔnyɛ adwuma kɛseɛ fɛdeɛ contract ne nsɛm ayɛ yie sika aba ne nsɛm nti saa bɛrima yi wohwɛ a ne yere asetena bɛyɛ sɛ nyame nka wohwɛ a dɛ asetena bɛyɛ paa na ɔne ne bɛtena ɛna wode ka sɛ nyame nka no ho a sɛ israel ne mɛte saa no sɛ yɛka sɛ yɛde ɔdɔ ɔware a ɔdɔ no nkasa mfa bɔne nhyɛ no mu nti sɛ nyame aboa ma yɛtena ase na yɛyɛ no ayɛ a bɛrima a ɔdɔ no yere deɛ ɔbɛtoma so na wɔhwɛ nneɛma woyɛ me ne nnɛ da yi ofrem kwaku na ne de ofrem wura wadokra de kam wura no ɛyɛ asɛm o etimi nuanom sɛ wokɔto de sɛ de wokɔto ba ma sɛ no tibia no so du sala no kɔ wokɔto no so sika ne ano no kɔ ohia ne ano no kɔ sɛ ka sɛ sika fa na ware de sɛ ka hia fo ka edu retu ware o mo ɔdɔ no ware a obi hia no pa wokɔ kurase a baba ba bia mo yi kurase obi kurase hwɛ asitse mo tipa na bamudan no mutim na so obi ne de yɛse ne ɔdɔ a mo de dɔ yɛ ho na obi okrum de da hwɛ dem dɔ kwankwa enti nyɛ sika ne de ware na ɔdɔ ne ntiaseɛ ɔdɔ ne ntiaseɛ enti yɛsrɛ atifoɔ ne ahwɛfoɔ yɛbrɛ no ɛyɛ ayɛbɛ nsɛm no nso dɔɔso nti yɛtwa yɛn ho aba na yɛnya berɛ kakra bi a yɛbɛtoa so kakra na afei yɛama wɔn a ɛpɛ sɛ yɛ comment na ɛyɛ yi no yɛama wɔn ɛkwan
yɛwɔ mframa mu a wohwɛ yɛn ebia afei na waba na wohwɛ program a yɛyɛ no ne din de kawadeɛ ɛhyɛ ɛyɛ program a yɛahyɛ dade abɛka ne ɛwɔ hɔ dada ho na yɛde ɛkanyan awareɛ ɛte sɛ aduane bi anaa nkwan bi sɛ woanka no hye ɛbɛnyinya wo ɛnɛ yɛhwɛ awareɛ sɛnea awareɛ ho nsɛm asɔre wɔ man mu awareɛ ɛgu wɔ court awareɛ ɛgu wɔ abusuafie ɛne ade ɛyɛ wɔ haw bebree nti yɛfa saa kwan nso yɛakyerɛkyerɛ ne yɛtufo ama awareɛ biara ɛnyinya no mo a ma yɛ maade yie afei so wɔn a ɛpɛ sɛ wɔware no wɔmatumi asiesie wɔn ho na wɔaware yie nti yɛsrɛ wotie a na wohwɛ yɛyɛ a wo like a na wakɔmmɛnte na wahyɛ ne yɛhu sɛ modi yɛ akyi aka yɛ brɛ kakraa bi yɛpɛ sɛ yɛfa bɛɛ 5 minutes na yɛtoa so kakra bi yɛwie a yɛakɔ MCA hɔ studio 2 na yɛakɔtie comment ahodoɔ no yɛ papa ɛne yɛ maame na mo yɛhwɛ tete ɛdeɛ sɛnea yɛkwan fa so yɛware na ne botae ne ɔdɔ moma yɛnhwɛ ɛnɛ sɛ obi kɔ akɔhyɛn awareɛ mu a ɛnɛ anaa yɛhwɛ tete deɛ no ɛnɛ yɛde compare wobɛhu sɛ yɛkɔyɛ engagement no ebi a bɛrima ne nkɔɔfoɔ bi a baase mmiɛnsa ɔbaa no nso ɔbaa no koraa deɛ sɛ ɔno na yɛba ne so nti wɔn nso bɛbɔbɔ wɔn abusuafoɔ bebree amaneɛ na yɛaba hɔ engagement o yɛbusa sɛ tete no ɛne ne die no nso ɛbɛyɛ na na ɛwɔ ɛgya fɛ kane ne yɛ papa nka sɛ babɛware a na nyɛ deɛ na ɛyɛ ni ne ti sika ɛne sika kakraa ne ho adeɛ kakraa bi papa ne ntoma baako kane mpɛ sɛ danta ne ɔbaa no na ɛyɛ a ɔbɛyɛ nti kane kwan no ɛdɛmadwa mmaa kɔnya yɛ ɛtɛtena so fie a ne wo yɛafa bako yɛafa ne yɛtɔ ne ayɛ ne ho adeɛ kokoro a ne yɛkɔ mpa yɛ ne ayɛkɔ nso yɛware a ne ɛtumi wo du mmienu na ware yɛda so ware sa sɛ ɔdɔ ne ntease a wɔ awareɛ no mu ne papa no aka kyerɛ sɛ awareɛ a wokɔ yi nyɛ sɛ wokɔ na ɔkyerɛ bi a wɔsɛ no dɔm akyi nti na mohyɛ no koraa ma wɔfaase awadeɛ meme de mofaase ama aware a ntɔkɔ hyɛ hɔ a na bɛka kyerɛ me a na bɛka kyerɛ na mekɔ nti na ntɔkɔ wo papa na wɔka kyerɛ no wɔno a bɛsisi wɔ sɛ nti na ntɔkɔ nsa no ne nnɛ sisei no amba tetedeɛ no nsusua bɛdam koraa sɛ nipa dodoɔ a yɛde kɔgye awadeɛ no nyɛ no ne kyerɛ sɛ wokɔware na mu kakra nipa bɛyɛ ne fie na akoma papa no ɛdi akyirɛ a ɛno ne awadeɛ no nipa kakra bɛ mbɛhyia yie no ɛnyɛ nipa bidom ɛfɛ sɛ nipa ba nanso nyɛ ɛhia sɛ bɔka bebree ebi kora tumi kɔbɔ bisia aware na kɔbɔ bisia akɔware yi na wowɔ kɔware yi no ɛka de w'anim ɛna wobɛkɔ ka ɛyɛ asɛm o bɛdu baabi no na afei sɛ bebree na awadeɛ no wakɔdu w'ani afei akɔpem na wokunu a wɔwɔ a n'ani na wɔhwɛ ne yɛ dane ka na sika no a ka sɛ woware wie a de bɛbrɛ me na woyɛ ne dɛ ɛkyɛ afei wo na aka wo akɔbɔ nti yɛkɔre a yɛmmɔ mmɔden ne yɛnte ase ne yɛnwe ne yɛhwɛ ne yɛyɛ ahoɔden bɛtumi ne yɛnsua nkurɔfoɔ ne ɔmu yɛ no ɛnyɛ yɛnsua wadeɛ nware papa de yɛsua na mu deɛ nyɛ deɛ mma yɛnsua mfa homa kyekyere yɛ ho yɛnyɛ deɛ ankasa bɛtumi ayɛ nyame bɛhyira yɛ amen yɛ papa nyame nhyira yɛnyɛ deɛ yɛankasa yɛbɛtumi ayɛ yɛyɛ a nyame bɛhyira yɛ maadwoa competition mepɛ sɛ medie ne twa asomasi deɛ ti engagement a yɛde kɔhyɛn awadeɛ mu awadeɛ akwantuo mu a ɛno yɛbɔ totobɛnto yɛ high cars ahodoɔ na yɛde ɛkɔkɔkɔ yɛ engagement kɔgye awareɛ ɛyɛ afutuo bi wɔ hɔ a ɔdɔm ha tɔ me da ase ɛno deɛ ɛnyɛ
na nne no esua me kai pa esua tra so me de me fi ankasa mumu de me na o se awale a ye kwodie acha no nso ayire so ano nwotwe awale se wi aboso a ma wo mo adwen ye hye nti me na o se ye fi so be engagement ya ma na bodu mi wo ma anwade ene ebro so na obi asem ni se first na woni sika ntia asenka wo sika na se ya kwa so ya ye ba na enwa park so obi na awotwe sa emfuni a ya ye de na msi na de we de nipa ni se wonya sika ntia na woni sika na de nti wo woni sika na okoye engagement ya wo fre nipa nyine wo ya da na wo koka o woni sika na nka no nkro ne ya ji awale ya wi o si aji se dumienu ne ye sha ase no me ensa ne ya pon o woni sika enti ene abrantie bi nka onya wale ni bi anka oba wale o nanso esan ya baba wa wo me de mepem yonko de ni bi se ya hihye we na me na me be hye boa mu de me mama ye nhwe ye ho na ye nya bi betumi ye married counselor na me papa ba ko bisa se enti awale ya mo wale edi apa na mpese o si o ye be papa be ebe ye ayi champagne ni ade eno se na o ye champagne na se unisi a ozo ye be pe bosia ni ade eno se na de bosia na akwa sha wale na se okọ ni nipa na eba o mo ama ahia on se wa boka nti saa niema ni nyina esese yi jai na de ye ho beso enne maba wo bebre wo enya hwe se competition ntia opese we e de na ye bibi enso nke bi abranti e betimi aye na kokroa na ye kama makotine fie na mo bo mo bra ye ta ma me wale pa he obi ni mikuna nsia na bisa abaya Messi ata na mete afon kwanta nti kotoko footballers ni ye no wo mo ko park ni ade na menya be mo be wal me da no kura ko nwani ne kwa mete mpa so enso pa na mete na so ne nyame abo am 37 years mi wo mu amewale sa onti wo de wa kokwa na bi akonwa ba ko esi ho ebi a wanya fridge mpa bi koda so a ewiemfo nka ye o no nyame hyira mu nti de obi ya ne kase no emfa ho nkoto nipa kro na sika na be makro wo no nye bi na de wo ba be fa no wo zu bi na wo do ene tema wo de be ma wa mu wani age enso wantimi antwen na wo pekese no wanya wo da so te ho nti ye nua no ma ene asa akogina ma no ye besre uma ho brase ani mrem na se ukohia wodofo bi na wo se ma ye nya ne kakra bi a te ase ma na monye na odo didi kan ya ewie ye ne nyame be hira mo ama ma ye fefefe yo nyame hira ma we de ye bre no aye be aha nti ye be ko studio 2 na MC a comment ahodo aba no wakenkan ama ye ti yo papa me to aso e was studio B na makenkan beekeeper or say good evening beekeeper also anumresasuna page manager Fervent to Yan as well taking the article I say kawawari na ebesu twan okay yati and beekeeper say hot seat of marriage council yada say anumre Price Media Hub or say kawawari na ebesu twan say who also menkini okay and other story was so na fancy or say today marriage has turned up to fashion things okay and our no adane afefe bi e amaye okay and our to say and some parents tend to be the problem of their children marriages said the nama o kana awofo ni bi and abaye
and I say a year or man or warrior or quasi, no canoe for your Bible, or banya idea or the best feed. Sansona or twice or cheering and way so with you more Christ Media Hub. Or say, I respect the person very much. She doesn't, or say, she discerns wise and hardworking. Okay, but I don't love her. Can I still go ahead and marry her, whereby there won't be any divorce later because of the respect I have for her. Okay, let me say with Papa a question now. We are okay. Kapa, say good evening, Papa. I'm watching you live here. That's this Kapa. So too very much. Say good evening. Thanks for your advice. Today marriage is like a game. Okay, a game. Yes. Very much. Say good evening. Watching you live from Mampontin, Newtown. Okay, yes, that's it. Amas Kappa, hey, very much, evening a while. Okay, very much, marriage is worse and worse every day because everyone is coming with their expectation and not the expectation needed in the marriage. Sana and Iliasana Daniel could be. Frakadam was a good evening. Good evening, so Elufia. Very much. I say, I'm around. I was busy. Okay. We did only a mess. This marriage thing is a big problem. Frakadam now or the ever. Ethics media. I say, I'm watching you live this evening. Okay, yes, so yeah, that's it. Or the Shiaba, I say, anybody tells you they know what makes a marriage work is a liar. Okay. One counselor said it. Do you agree with him? And how is that true? I say anybody who tells you, I say so we catch you say our real when you say our race here and I say anyone who tells you they know what makes marriage work. Okay. So we catch yourself in 10 years, you see a year or say Ubia or her our rains in the cancer, na a year no pray, na pine bears soon a year no pray. Sana wins to say and you bring or the Enchia Emayan, a year salvation, Sansuna Ajakun, Abel Ramses Yan or Sin. Mishemo, then so papa. Okay, Monsieur, or say Mishemo, then papa. Inti Papa, we need a year ashes. Questions you mean, but Next week. Okay. And if you're doing your mayor demand next week, you, Mammy, Majua, so we need to be who for 2 beer, officer with 2, and I will be our officer with your man. Yes, sorry. Yeah. That's it. The food one day, my winning, they say, I want to my and Kaya Wally, she debia said, the papa can and say, and he say, a beck Kaya Wally, she no dear. Oh, yeah, I will for Nankasa. Oh, I feel first up on so cheer a program manager, see you in my 4. Wofia heading near her for a money, it shall be a downs. I do. Say, yes, sorry, the catcher, tear for you. If you had been for a chair, be a send a year can I our ready a dada dear. Send them can say a Jumaya, the Pia or Sadawan, the Pia a year before. Munya da gene o se na o twi fere bia o mre me entrance ne se da ya sa da ho fia da na o twi na o twi bia awade anyinya bia enche na asana ai fofo da pasipi Papa, Yamin Shroud.
yo atiefoɔ ne ahwɛfoɔ aha na yɛde adwumadie no ɛsi yɛkyia yɛadɔfo nyinaa CEO manager workers ɔma meyɛ ha adwuma nyinaa mekyia mesɔfo pani masɔfo Boakye Agyeman ɔne ne yere asɔre mpanimfoɔ a ɛwɔ Ahwea district ɛne yɛ members nyinaa yɛkyia mu nyinaa nyame dom yɛ ɛnɛ na wɔtwe Awurade ma yɛn ho kwan yɛbɛsan ahyia bio yɛma mu nyinaa bye bye.